Midin de nana emisa ayim. Nanu ara yeshia ye no. Ye share eye Kradin obia ene obarima. Eye na wotwe nna kwa akamfo faso nya won din baako eno no. Ye kire se eno de abofra no wo no a no kita din ne de da. Enti eye ne kra edin wade fi baby a wo fi no wade bae. Na enne no ye hwe saa Kradin ahoro ya yere ka ho asemi. Ye hwe wo Mmran. Efise mpanyin se obo udin a ene ye kire wo Mmran. Udin na me kire wo Mmran. Eno nene ye hwe ye kwaje be na afi ye ntwe dwumedi so. Ene ba me de ma oni niwa emma wo hwa ofasi ni ade. Niwa mma won sanya anase wo hwa ofasi udi ade a enye yi te banyin se niwa ma insanya wo fasi inni ade nas Kradin biara kita Mmran so yo obia so yo berima okita Mmran na eyi tumi mani pa binom pra tumi de Mmran no aka won din ho mane yeye eno nti yankwai na yankonkoke na afi yantwash yancha simfi kwesida yewo kwesi a woyo berima na kwesi Mmran eni eye kwesi odua na yeka kwesi bodua obeba beje so se awusi nti kwesi bodua no waje so awusi obia eye akosua ada akosu no wode akosua dampo Mmran no eye dampo won so beje so awusi yanko joda yewo kwadwo a ne Mmran de okoto ti obete kwadwo okoto na se wode Mmran aka eye ne Kradin eho na okoto obeje so adwo yeko eye adwo a eno nso wode adwo badwo eno nti adwo Mmran de badwo Mmran ade badwo adwo so beje so adwo yenko eye benada yewo kwabra na kwabra Mmran di ujam kwabna ujam na kwabra ujam aje so abraw na yeko eye abena wono eye abena nimo ana abena kosia na abra so beje so eye abraw ene ye de bisi ha da ye be hia biu ye beto ya so e de afi yawda aka akosi memene da edini busu ye nana emisa ayim ahanso eye le sechi